ahemfo edi kan ti aduonu. Na Syria hene Ben-Hadad boaboa ne dom nyinaa no, na ahemfo aduasa mienu kan ne ho, ne apɔnkɔ ne ntease nam, na ɔforo ba betua Samaria ne no koe. Na ɔsoma abɔfo ma wɔba Israel hene Ahab nkyɛn kuro no mu bɛka kyerɛ no sɛ Ben-Hadad sie nie, odwetɛ ne osika yɛ me dea, na wo yerenom ne wo ma a wɔyɛ no nso wɔyɛ me dea. Na Israel hene buaa sɛ, wasɛm no wom, miwura ɔhene, wo na me ne deɛ mewɔ nyinaa wɔwoɔ. Na ɔbɔfo no sane baabio bɛkaa sɛ Ben-Hadad sie nie, sɛ masoma ama waba wo nkyɛn sɛ odwetɛ ne osika ne wo yerenom ne wo ma fama me no, sɛ ɔkyena sɛsɛbrɛ mesoma me nkoa ma wɔba wo nkyɛn a obɛkyiri wo fie ne wo nkoa afie, na adeɛ biara a ɛyɛ w'ani so fɛ no ɔbɛfa akura wɔn nsɛm de akɔ. Ɛna Israel hene frɛ asase no so mpanimfoɔ nyinaa sɛ, monhwɛ nhunu sɛ bɔne na oyi rehwehwɛ, na wasoma ma waba me nkyɛn, me yerenom ne me ma ne me dwetɛ ne me sika ho, na mankame no. Na mpanimfoɔ no nyinaa ne ɔman no nyinaa ka kyerɛ no sɛ, ntie na mpene nso. Na ɔka kyerɛ Ben-Hadad abɔfoɔ no sɛ, monkɔka nkyerɛ me wura ɔhene sɛ, deɛ wubisa a wako akane no nyinaa deɛ mɛyɔ, na asɛm yi deɛ mentumi mennyɔ. Na abɔfoɔ no kɔkɔbua no asɛm no, na Ben-Hadad soma ma wɔbaa ne nkyɛn sɛ Samaria mfuturo so ɛdɔm a wodi manamo mu yi nyinaa nsa amaama, sei na ɛnyame nyɛ me, na sei nso na wɔmfa nka ho. Na Israel hene buaa sɛ, monkɔka sɛ, ma deɛ ɔhyɛ akodi ahoahoa no ho sɛdeɛ ɔyie. Na baa sɛ ɔte asɛm yi no, na ɔne ahemfo no renom nsa asesen mu, ɔka kyerɛ ne nkoa sɛ, mommae mu. Na ɔbae mu tie kuro no. Na hwɛ, odiyifoɔ bi twi pini Israel hene Ahab sɛ Awurade sie nie, wohunu asafokuo kɛseɛ yi nyinaa. Hwɛ, mede wɔn merehyɛ wo nsa nnɛ, na woahunu sɛ me ne Awurade. Na Ahab kaa sɛ, ɛnam hwan so? Na ɔse, sɛ Awurade sie nie, ɛnam amansini no mapɔn ma mmeranteɛ no so. Ɛna ɔkaa sɛ, hwan na ɔmfa nkɔbɔ ani? Na ɔse, wo. Ɛna ɔkaa amansini mapɔn ma no mmeranteɛ no, na wɔyɛ 232, na wɔakyiri no, ɔkan ɔman no nyinaa, Israel man nyinaa 7,000, na wofiri adi awikyina. Na Ben-Hadad anom nsa po wɔ asesen no mu, ɔne ne ahemfo 32 a wɔboa no. Na amansini mapɔn ma no mmeranteɛ no firi adi kane. Na Ben-Hadad somae na ɔkɔka kyerɛɛ no sɛ, mmarima afiri Samaria reba. Na ɔse, sɛ ɔmanwoyɛ so na wofiri adi a, monkye wɔn anim no, na sɛ ɔko so nso na wofiri adi a, monkye wɔn anim no. Na wɔn deɛ ofiri kuro no mu firi adi, amansini mapɔn ma no mmeranteɛ no ne dɔm a wodii wɔn akyire no, na wokunkum wɔn maako, na Syriafoɔ dwane, na Israel tii wɔn. Na Syria hene Ben-Hadad tena apɔnkɔ so, ne apɔnkɔ so tefoɔ firi dwane. Na Israel hene firi adi kunkum apɔnkɔ ne ntease nam no, na ɔde okun kɛseɛ kum Syriafoɔ. Na odiyifoɔ no twe pini Israel hene ka kyerɛ no sɛ, kɔ na kɔhyɛ wo ho den, na hwɛ na hunu deɛ wobɛyɔ, na afeda no Syriafoɔ bɛforo aba wo so. Na Syria hene nkoa ka kyerɛ no sɛ, wɔn nyame yɛ mmepɔ nyame, enti na wɔn ho yɛ den sene yɛn no. Na sɛ yɛne wɔn kɔko asaseta so deɛ a, anka yɛn ho renyɛ den sen wɔn anaa. Na yei na yɔ, tutu ahemfo no firi wɔn tenabea, na fa amradofoɔ sisi wɔn anan mu. Na wo deɛ, kan ɛdɔm bi sɛ ɛdɔm a wɔahwereɛ no, ne apɔnkɔ sɛ apɔnkɔ no, ne nteaseɛnam sɛ nteaseɛnam no, na yɛne wɔn nkɔko asaseta so, sɛ yɛn ho renyɛ den nsene wɔn anaa. Na otie wɔn, na ɔyɔɔ saa. Na afeda no mu Ben-Hadad kan Syriafoɔ dɔm, na ɔforo ba Afek sɛ ɔne Israel rebɛko. Na wɔkan Israelfoɔ nso,
na osiesie wɔn ho na ɔkɔkɔhyia wɔn. Na Israelfoɔ kyeree wɔn tentensoɔ nsraban sɛ mmirekyi akuo nketewa mmienu. Na Siriafoɔ deɛ wɔyɛ asase no ma. Na Nyankopɔn nipa no twi pini bɛka kyerɛɛ Israel hene sɛ, sɛdeɛ Awurade sie nie, ɛsiane sɛ Siriafoɔ aka sɛ mmepɔ nyame ne Awurade na wɔnyɛ mmɔnhwa mu nyame nti, mede asafokuo kɛseɛ yi nyinaa bɛhyɛ wɔn nsa na moahunu sɛ me ne Awurade. Na wɔkyeree nsraban yenum wɔ yenum tentensoɔ nanson. Na da ɛtɔ so nson no, wɔde dɔm no kɔbɔɔ anim na Israelfoɔ no kum Siriafoɔ anammɔnmufoɔ mpem ha da koro. Na nkae no dwanedwane kɔɔ Afek kuro no mu. Na ɔfasuo no buri gu nipa a wɔkaeɛ no mu mpem 27 so. Na Ben-Hadad deɛ odwane kɔɔ kuro no mu firi pia mu kɔɔ pia mu. Na ne nkoa ka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ yɛate sɛ Israel fie ahemfo yɛ ahemfo a wɔyɛ adɔeɛ. Ma yɛmfa ayituma nkyekyere yɛn asene na yɛmfa ntampehoma mobɔ yɛn ti na yɛmfiri nkɔ Israel hene nkyɛn ebi a ɔbɛgye wo kra nkwa. Na wɔde ayituma kyekyere wɔ asene na wɔde ntampehoma bobɔɔ wɔn ti na ɔbaa Israel hene nkyɛn sɛ, wakoa Ben-Hadad se ma me kra nya nkwan. Na ɔse, ɔda so te ase, ɔyɛ me nua. ɛna mmarima no susuw sɛ ɛyɛ asɛmpa na ɔyɛ ntam gye asɛm no na ɔkaa sɛ, wo nua ne Ben-Hadad. Na ɔse, monkɔfa no mmra. na Ben-Hadad firi baa ne nkyɛn na ɔmaa no foro baa teaseɛnam no mu. Na Ben-Hadad ka kyerɛɛ no sɛ, nkuro a mɛgya gyee no wagya nsɛm no mɛdane mama, na temmerɛ no nso Damasko fa sɛdeɛ mɛgya tee Samaria no. Na Ahab kaa sɛ, Me nso mede apam begya wo kwan. ɛna ɔne no pameeɛ na ogyaa no kwan. Ɛna ɔbarima bi a ofiri adiyifoɔ mma mu di Awurade asɛm ka kyerɛɛ ne yɔnko sɛ, Bɔ meɛ. na ɔbarima no ampene sɛ ɔbɔ no na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ɛsiane sɛ woantie Awurade nti, hwɛ, wofiri me nkyɛn ha rekɔ ara pa a gyata bɛku wo. Na ofiri ne nkyɛn kɔɔeɛ no, gyata hunu no na okum no. Na ohunu ɔbarima foforɔ na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Bɔ meɛ. na ɔbarima no bɔɔ no, ɔbɔɔ no fɛ. Ɛna odiyifoɔ no kɔkɔgyinaa ɔkwan no ho twɛne ɔhene. Na ɔde n'ani akyiri abotire sakyerɛɛ ne ho. Na ɔhene retwam no, ɔbɔn ɔhene no sɛ, Wakoa firi kɔɔ ɛdɔm no mu. Na hwɛ, ɔbarima bi mane de ɔbarima bi brɛɛ me sɛ, hwɛ ɔbarima yi so, na sɛ ɔyera a, ɛnea wode wo kra besi ne kra anan mu, anaasɛ wobɛkali dwetɛ dweti kɛseɛ biako. Na wakoa lewe adeɛ ha ne ha no, na hwɛ, onni hɔ. ɛna Israel hene kaa sɛ, Sɛ watemmuo tie no wara wabu. ɛna ɔyɛɛ ntam yii abotire no firi n'ani akyire. Na Israel hene no hunu no sɛ ofiri adiyifoɔ no mu. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ Awurade sie nie, ɛsiane sɛ wama onipa a mɛhyira no soɔ afiri wo nsa koro nti, wo kra besi ne kra anan mu, na wo man asi ne man anan mu. ɛna Israel hene no sii mu kɔɔ ne fie, wakum n'anim na ne bo afu na ɔbaa Samaria.